Abusua, wei yɛ MTCU Motor Riders Association. Nti wowɔ Ghana ha na woyɛ motor rider, sɛ wokita power bike anaasɛ smaller bike, wopɛ sɛ wo join Motor Riders Association a, ɛyɛ MTCU Motor Riders Association na ɛwɔ sɛ wo join. Matag wɔn account no wɔ description hɔ. Nti follow wɔn account no sisi yi. Follow wɔn account no, tap so na follow wɔn account no. Afei wɔn number nso wɔ hɔ. Bɔ mmɔden ara na frɛ wɔn na join wɔn Motor Riders Association no. Ɛyɛ cool paa, ɛyɛ kama nso. Nti hwɛ video no kɔsi awieɛ na hwɛ nea wɔyɛ. Ahaa. Alhaji mmienu. Alhaji mmienu. So ahu line no. Me ne chairman. Yɛawie biribiara afei yɛkɔ. Nti obiara follow account no. Account new account na yɛbie no. MTCU business boss. Ana baako na MTCU Motor Riders Association. Association. Saa account mmienu deɛ momfɔ so wiki wei ara na mompiapia so, mompiapia so saa na. Wɔn bɛ sɛ ofu kyaba sɛ a. Na wɔfollow so wɔn line. Bɛsɛe. Ofu kyase a wɔn di kan so. Wɔn di kan so a wɔbɛwu. So wɔn line no. Je vais faire les vraies vidéos quoi. Maintenant c'est les vraies vidéos. Follow account.